John Kuma eye NPP MP baako a na owo Kumase a wafimu ya na papa ifimu ani wo no ebeto abonten sa no kwasem ne se Ghana fo di wo no ho ya opa etwa Ghana fo nsunum ne titiriw ene party a na ofrim NPP party no ene ne yere ehwrade pa na ansa na papa ne bewu no Captain Smart eba abonten ebe kan se wo hu se ewura John Kuma ene chama wontimi ya poison o na obeka no Ghana fo amfa anya asem so captain de okasa intimonya no nsem no keka ne bia na waka ne saa no abusunya captain beka asa asem no eni chebi na Owura John Kuma efim na Owura John Kuma efim na nipa no ne nam eye chama wontimi baba kon so ba bonte be confirm say eye poison odima Owura John Kuma mani di ya e different ani mani di ya nam so mani de hwe ne nkwa omokokoye by election e watermale na enu no mususu se obi di akonfem bi ebre omo wiwie ya chama wontimi kwa de ofefe ye ne hunyina Owura John Kuma de wenya ne ti eni dim asemi beto odwa no se ana se asema captain kan ye no e yampa na abusunya no kwada che ne papa na yire ba bonten ebe ka se da bi ne kunu no wate wa bonten se captain mo ne amanfo keka se eye food poison NPP fo esan so mo papa na asem ti ne bi mo kura susu se onya vice president e be ne nti no o ma poison na yi na fio ba me ne be kire mu se da bi entesa na ono de onim ne kunu ne ye no onim se ne kunu no e wo yare bi kura wona so de dada wa prea na eno e na age ne nkwa firi ne nsem enye poison se ne Captain Smart e kanu ti ma me ne kura ekoso frɛ IGP sɛ wasra IGP sɛ on frɛ Captain Smart na omwa no na sɛ onim sɛ ɛyɛ poison de a nipa kro poison ne kunu no omo hwehwɛ no na nipa no entu ne kunu no wu ɛsoka ebusuan nsɛm we nyina ɛyɛ nsɛm a ɛbaa ya ɛfa Owura John Kuma ho ɛne asɔfo Prophet Nigel Gezi kra so ba abonten be kan ma ekowi akyiri kum chacha ba abonten be ka sɛ da bi sɛ Prophet Nigel Gezi kra ɔyɛ family friend ɛde ma John Kuma enti na ɛnya nkomhye bia ɛno hye na onim sɛ mapa no ɛwɔ yare deda ɛno gyina so ɛde ka asade pe afim abusunya wenum nyina enkamfu ano na yenim se papa yi ekoye akire din de ka asem no akwakoda na kan yaka eye hwehwemu anka IGP beye na anka besi ne nka yehu se owe bia ne nipa somesi ana se ade wei na ye ade a efa asom Owura John Kuma ehwe ne nkwa besi ne ye nte ehwe na yenim se asem no akwakoda abusunya sa asem no enkoda konfu baby ewo sunya ne friend se Queen Aisha na o kire se Owura John Kuma wo na owu ye no efini krom tamale enunti Captain Smart de on channel ne yemo na kra on tuna dwimfri se ensem no de ono bekeka na sakeke na ne Captain Smart kan ewuo na kasa de bebi a efri no Queen Aisha se efri MPP mu se ne amafo ekeka no abonti na emum efri tamale de a na ye fahin na ye nipa ben na ye hwan ene nam so ma Owura John Kuma ehwe ne nkwa ya sa video na mensa kan ene enchiremu amaame ne de bae no na me pese ye minum yi na ekone Meda fo mama me kwan na mama kwa aba na afi no me so me mama Queen Aisha kwa aba na enkomo aye ba bedie ni yemfa sese so ano Queen Aisha na ne ama muti se ya me ado bibia koso boko ene de be hu me ma himi o e ma oye mu hye na mani abere ani bere no die enti na ni bere wo mu se mani abere Ghana butu enu enti ni abepie we Ghana butu na wo die enti ese wo na wo de Ghana ne ye ko enti die na wo ye Ghana fo mume ai die mume omumu mi nua no ma konfo takwan beso say ya sori bia egunsa asase agensa what you say egunsa no ma ewiase afa na nyina tiba bia no kora na da no fato na fa nto wa ehwiegu so what you say opanyin so ofia fa buoni ni die ma no essence wada ne chene no akata oso ti sa o si panyin na wo ofie no umo na me ampata no chene ni hweda wa ubenu hu nsema ebetoto no na me pese MP na wanye ni ba bi kro no bra no wa ya me ya me shama me na ma me mom me manidue me man hyeden oba tampa wotimi atete ne morere ahwe na ban na bedu tebia waduru no awo nyankopon age na bokko na anya me mu abutere wai oba ne de betumi akoba bia akoware ba me ma me ne de onye ba sa bio te ma me no mom na wo se ye man hyeden ma me oba tampa Queen Aisha
nyame hya wodin nyankopon wonjuju wakoma eya na mekora mpo no etiya oni bi wo meyem te maame nyame mo abotere nyankopon mo abotere nkwala ne bi wo ho nyankopon wonyi di o chejo nkuma ensensi na na mo ma wo maame fisa wo ne yere de obetumi akwaware ena wo nana no mo nso nyankopon mo nkwala no ho ban nyankopon wo mo nkwala no ho ban na memo na omu wo mo no nyankopon mo nye kina bereti so papa na nyankopon ye ni boni firi nkwala no so ni boni hwe wo mo etan na ye dia tan wo papa no ma nyankopon ma sa adwen boni no emma nkwala no so emmo mo nkwatan nkwala no so na so abode na ya bo ama nkwala ni nyina no e bo me nyankopon pa ese emma ni nya sika papa mani poponi ni bi ntena chire ense sika no ma nkwala no to ba tampanya mi shawodin na dia me ka kire konafo no inu abanya me mo abutere yankopon mo abutere no shawodin ba yi wani free captain smart so e yenum ne yato ana ono so oje su bi e mo wani bere nko no so na okunu ne da wo free mo na ana ete say poison efirimi ya me kurum tamale na nipa na obedi adanse no no mo ne koye obetena wontimi TV so no kai wakama wiase nyana enti anyum no mo to ye na captain smart o so so bi enti wani kura fire na so na tie nipa na wonu mo ko tamale no ono na dance ye no enne ye no kore no temi serew ya captain smart no wanyena no ono woni mo ho hwe ono kura ye na ya ukunu wo ahye no nyame nya ne yem na kwenaisa di yakofo anyi wo mfiri kuna no moboko onyi yare esan muso mfa mfiri wo so ono o mane nyina so edi enti na se ba ne se ewu ba onipa se bi nipa dodo obo ni din na se nipa ba ko de wo se media nya ho na manihwe ba bi fufu edi na be masa de na ba eye ahanta ana mofre bi se Babylon ena de kwenaisa se Babylon kabrofo ebetimi awo nta foda konso no mo mpe omo unu nu ebetimi akwanya adwuma wakoma ye fita so no wata enya wani kwanso wata sense obia ne na adwen obia ne achade talent enyankopon de ama no ebia me nua no talent ekura ono me nibi eni kwanso me fa hota e wo se me de mpa bota wachi nke se okwa behwe wachi akane na se bi u firwa talent no emma me so odo wa de ko waja pade enyame dia ba yankum nipa kwa edi enti ne yanku nipa kwa nipa sunsumu aden obetime kuma bo akokokko aponche ko odwan ko nantwie ko ba nipa de wuntime nkunu kwa emfa ho nni kwa wo mo anya amamere bia kura na sunsum no ma wo ntoda nenke jano no nantie na mo nyina mo mmere mo ana mo nyina na mo bere enye sese bi wo bere hwe no wo bere di no no so bere di na adai ya menye ne yemaye kwina shamen samwe mentiasie Ghana for ba na ebo kwa edu se chama wuntumi woni ne ko ye nti na chese ye ono na amma saade na ba enye Ghana for na ebo woni a woni wo ko ye ne na edi adanse ye enipa na chama wuntumi frɛ no wo ba social media ne kora me ne ukasai wo ba be kasa wo ba na chama shobonsa wa fia se dem ade ya bro mutuo zafi ene ya confirm no na de na Jambu edwana jonkuma ade no na de wanfi na de no de wanfi ekoda ni ena me kacho se chama wode na chi adane na nanano wontwe na ni hwe na nanano mo bi busa chama se da be no totofi biscuit masa kose achama nkwalada nyina bu ni se yankwase asem sa etimisi etan kwan ma chama nipa ni won so dodo enti de bia ombe ye wade a odi be sei na omo ye ma wo eno omo ye ma wo ta chama kasa no waya ma wanya tan e wo party no wanya tan wa abonten
What I say, one your time will fear, I'm a beer bar wanting. Into Chama once or in Janana nice one. When I'm not a Kutanyan and a Kutan. Na anamu no na ama na basa na se ahomaso bi na apie free Wo fa number no ofre me amene ne bedun komo okukuom ti yem kwadro no so me ne baba wa abro kira wo hwe me wa ho Ghana wo hwe me yare a friend HIV be ma wo be manya adwuma HIV diabetes pressure hepatitis B stretch marks me petuo ni bi me koto ade ayento American Lotto asase asem court asem ahini asem diabetes ana me ne me yira ware awo no ma gonorrhea na how white ana e friend o de poa edam e twere dunso krobo asoro bini yare wo ho te shewa obi je wo yire obi je ukunu ana wa wo ba na no twa nsu ana ana sika na ope watch de ho kawade ye ho for girls ho for boys ho wo ba ne toma ho lipstick or pencil ho kaji obama so de ya kawa ene pada fa number ne na frame spiritual marriage no mo ti aware be ma no wo be da na je be sori na ho afo wo yo ba so na ho afo e bra ne be ma bia na me shaduro we ama wo be dware praye no so de be pete wo mpaso kokoda sa mo ti ane ntimi mbe wo bi koko na afifi wo to mema de wo de betua mama de obedi ama na na ye funu mu de no be ma bi o sabi predias na afuru so ne be ma ye kete mema waduro no mienu wo be no mama ye funu no amama na nane na be ma ne so timi apie egina wo kama number ne 055 123 27 21 055 123 27 21 nti faduro no fa number na wa frɛ me ba bia wo bi aduro no be ba be ka wonsa onye ne pankasa matwa so ye Kwenasha na ya na me bedru akra na nsem no abro me so kra bo na me hu ni amenka ye ba otu obu ase kirekire ye no me no bebre ne me hu na ha na menim se abrepam no ye be sa ba behia de sense wo nyina no e fra bi kabire e na bi a protection driver ni a wo kwakwan so wo ye sikani kra wo se wo bi o de wo bi o kam ebetimi aboa na Robert timi take okwa wa kwa kopio mu so wani na ho no ebetimi aboa wo pa ha ti de ese wo nyina e wo de ye ma wo fra me a me kire wo o fra Kwenasha wo be kire wo na wa kire wo de bia tumi aha e na brema akwan e ma ye de ye nkomo ni nyina na wasi ya Kwenasha e na me be hia ne no me nso a me di dwuma de mu chia me di a me je so e ba kofe just so hema ye be se hia